nonsia ekoba simpri mu bemaba anopa nonsia brekase bo ena edru aha eye SOMPA 106.5 FM Accra na kasebo ifri SOMPA 106.5 FM Accra no enam your headquarters wo Kumase eno eye SOMPA 10 Mr. Your headquarters wo Kumase SOMPA 93.1 FM enam ho ayiko 100.9 Adam Fopa Radio Paris France Adam Fopa Radio fanana SOMPA takwa SOMPA 101.1 takwa de SOMPA 103.3 and Atechi mine so SOMPA 106.1 FM. Sunyane SOMPA 98.9 and Ankranza SOMPA 90.7 and no Echinon so and Doma SOMPA 101.3 Mankasim Kingdom 106.1 FM decoder so baby a radio one SOMPA FM. Your Facebook page, like page, any and share any and konakrana. SOMPA 106.5 FM Accra. Your Facebook page, no Sawobaha. SOMPA 106.5 FM Accra. Wobape na wa like na wa follow na koyi. And a YouTube SOMPA FM Live. Your website here www.sompaonline.com. Kanash Urban Radio. Ewa Kanashi Market wamwasum. And a Doma FM Doma Hinkro. 100.7 FM womunso asomwa womo edikase boy emaye ekoba simpri mu bemaba a woton adansie ho ne ma hyase kwa wieye emu alpha and omega the beginning and the end first and the last adansie ho ne ma no Nana KJC Company Limited wo boye chidom na no panonsia kasebo eno no tonti na 74 mixture ye T74 no eno nso so se wusomua eno etimi boa yie pa na T74 no enso so ejina yie papa ai betimi aboa na T74 nso gina mu idie na echese eye immune booster papa ai betimi aboa Leicester Ghana Limited edi young street paste ne branch abadwa so sa no pay ese wuchichi wosem wonu mu yesham enkwada no ukonya ne wo mo make sure say the young street paste in the brush na chichi wo si ansa no wanya ne nkwada no ansa no wakasa wukunu ansa no wakasa oyere ho enya se wo sori ya enumu a enkoyie no na wo de kokasa wo bi ho fa young street paste in the brush na chichi wo si just hold kenke si dokono papa bi a emu ohye eno nso ene ye de ye adwuma wonya bi a na kire se ye fa ne wholesale dokono yetu ena yaton eno just hot kenke enye no nkwa wo ye kenke party wo ye yie na eno so wo pa ye just hot kenke midimafo herbal center Dr. Tamoda so at the time beto yare no so ensem de bremo no ebi eni aban ade bill bi akwato brase bedwam na bill no ye fa no value for money bill onunyamfo ato forcing wakasa de afa ho dan someone please command wo dia to just lats ye nua ba Latifa Salifu a wo ye obo ko wura akwada na owi akwada ya wo no enana wo Mamprobi polyclinic no ye de charge no abon Professor Titus Bay yo na cha se kolebu wo mu de ne ma egu akwamu pa aboa amane manyina timi akoboko na ye ko ye nim no wosoafo wo no enehwe akobadie suo meche Minister of Transport nso abo amane se Kotoka International Airport no se pese ye no Accra International Airport a eno nkire se ye hia emra foforo bi ene ye de aye ye bekwa asantemantam wa wase manfo a ho kire se esum ena afemfuturo eku onpa nti abanmra wo momwa enu echi yebekwa America memu amana nsem nenu na President Donald Trump wono so ache na dwene e de afa nsem bi ho na wose ebi mo ka se Iran ntokwa na obekwa na so wonko na ye de ho nsem nyina nso ebebrem ensem no ahodo bebre e ka we no ho na ene obi ne maame ya tena se e de mo nkyeremu ebrewo memidin odoma nkoma chia me obrempon na kwaku ampoma mena AKOSUA ABOAGYE die nyame yeshira no ana obetimi so afreme AKOSUA nshira afei yanshansem na se emfa ema na ya hyase e de afri Ghana mbrahye bedwafie enrada ena Ghana mbrahye bedwam no wo mkọ asetena no na orunyamfo kasel atofosen ya wo no ena yo man Ghana sikasem eba tan no na sikasem no nyina no wo yeso afo awoda no na wo hwe atoto ne manyina kama o modin akwagina simpie ne apaso ena wo kenkan ye se Ghana man pene His Excellency John Dramani Mahama wa kire se
say wa mai mu yemfa sika nkwa bontene nkoto ade wa breko a ade na ye atwamenebo afi obewie no na onhye da ehunu ho mfaso bia eno nti sebe ya wa mai no yesika sembe timi agina yie nti wo de mera bi ba mera se bedwam ho ya ho no ya oyo so afo we sika sam so no wono na wodi animu wo frɛ no value for money bill na enra enu wako edikoto mera se bedwam seja wo mbobo hu ndosodoso no na mera se bedwa no wono mo anyintum na bra wogina simpie ni apaso na wo ka ho nsɛm e wo mera se bedwam no wo ka ne sei. The Value for Money Office Bill seeks to address chronic inefficiencies in the public financial management system, particularly those arising from inflated contracts, abandoned projects, cost overrun, and wasteful spending. By institutionalizing a value for money framework, this bill aims to ensure that every cedi spent by the government delivers the maximum possible benefit to citizens in terms of economy, efficiency, effectiveness, equity, and sustainability. Furthermore, the establishment of the Value for Money Office will create a specialized and independent oversight institutions with the technical mandate to conduct value for money assessment, issue value for money certificates before major contracts are awarded, monitor compliance, and ensure sanctions where violations occur. The overarching objective is to ensure fiscal discipline, reduce waste, promote public confidence, and strengthen the governance and accountability architecture of the country. We ane ensemu a orinyanfo kasel atofosen doctor wode tudwa e wo Ghana mrase bedwafie me kan sen ekoba simpri mu be maba anopa no nsia kase bo no wasugu so wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra na yeto so no enche kra na beda edi se ewura bi efre no Latifa Salifu wakwakọ wia obiba akoda na yewo no enam akoma 4 day old baby pe ena okofa akoda di akoda dwane ye ewo mamprobi polyclinic en won kran ena mpanifo tutu anamo na maami ye koche ne de ne baaye sa breakdown someone please command e de atodwase de na kwakogina court am ye de sobo no abon no fa akoda na okowia no na asam no wo meto ahye de wo de ko share da wo de ahye March 4 anasa posumi miensa ne de toso nan a eno ye me birthday no ye March 4 no me birthday da no a ena ye de Latifa Salifu na sem na kwakogina court no ebesan tena so biem na empanifo abo amane se ne asie no Dansoman Divisional Police Command no Abraham opanyina woda wo mo ano no odi tudwa no abo amane se asam na aba no mami wo mo de na to police custody anaso wodem a yeguso ya asam no nhwehwemu wo se mami ye betimi aboa mansem bi e wo hu bia no mo hu ansa na 4th March 2026 no ya sign e de na babiem wo se sa brede obi anim se wo ye suspect e na kopem se mra ne bebu fo no de obi antimi nka se obi edifo na sansemi ne nsentrofo nhye ko so e ma wo so afo hye ma ne memma nkoda ne asetem bambo onye honorable Agnes na Momo Latte odi tudwa se eyampa ye de obai akwakogina court ye de sobo abono na sei ene odi to SOMPA kasebo enim. As we are here today, as the precious baby, and today is going to be discharged. He's been nursed back to health, and mother is also doing well. She's also received some psychological support as was promised, and so I'm sure any moment from now they'll be going to the house. And we also had eni ayeti ye eyo swafo shamane memma nkwadane asetem bambo eso honorable Agnes na Momo Latte ana no SOMPA kasebo ene ne kasa wa ha no ene ono achim se yampa ye de obana kwakogina court a ye de sobo abono enano ada ene rebeto wanim ewo yakase so se abrante bi a ye frana se cha asemisa wato ya no wanse do ya wabreko a na wapa ya rehwe na womukọ wada ambulance mumpo kwa ya sabia be miensa ewo nkran he ya wokoya ya se mpani ho eno nti wono mo ntimi ahwe no a ekofa asa wo yende no ede ebaaye enra ewo Ghana mrase odafie no na Deputy Minister for Health na wo mrase odwam ho ena wakasa lambusie mrase badwani wono ye frɛ no Professor Titus Beyo nene ne yati me kan wo se ekoba simpri mu be maba anopa no nsia kasebo ena wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra Tontina 74 Mr. Ejinetata midimafo hepa sentence so emano hepa sentence so emano akwaba Just Bakery nsusu wo mususi ya jiwatum ena le akwaba Just Bakery nsusu wo mususi ya jiwatum ena Leicester Ghana Limited ya toothpaste ena ne brush so ejina baba no ena unuaba AKOSUA ABOAGYE me ne me doba odoma nkoma chiame ye
yɛde ɛsomo anɔpa yi yɛto so akɔnsɛm foforɔ so a wɔsoafo wɔ no na ɛhwɛ akɔbɛdeɛ soɔ mekyɛ Minister of Transport ɛyɛ Honorable Joseph Bukari Nekpe na sɛm a wasi so dua ne sɛ ɛnkran ha sei no Accra International Airport mmerɛ bi atwam na yɛdin a yɛda Ghana yɛ airport din ne so a yɛdane mu 1969 na yɛfa ne Kotoka wiemhyɛn gyina yɛ na sɛ Kotoka International Airport no yɛpɛ sɛ yɛsan akɔ yɛkyi sɛdeɛ 1969 no yɛdane mu no a yɛhia biribiara sɛ biribi yɛfɛ no legislative instrument biara sɛ bia yɛhwɛ sɛ yɛmfa nkɔ mmarahyɛ badwam na mmarahyɛ badwafoɔ mu ɔbɔ ho ne adeda bi na ɛyɛ by executive order anaasɛ decree asekyerɛ ne sɛ deɛ ɛhia ne sɛ mampanyini bɛka sɛ anaasɛ bia transport minister ne bɛka sɛ sɛsɛ yɛfrɛ no Accra International Airport ɛnoa no asipi asita yɛhia sɛ bɛkɔ mmarahyɛ badwam ne yɛtwa yɛ ho sɛntɛ ɛti saa nsɛm na ɔmanfoɔ ka sɛ baa sɛ a yɛbɛbrɛ no ɛnyɛ saa ɛna tie sei ɛna ɔde to sompa kaseɛ bɔ anim. You remember that it came as a result of the NLCD 9309. It was a decree that was brought to set a trust to cater for the families of Kotoka and other soldiers who were killed along that time. And it happened that he was killed at the forecourt of the airport. And so if you look at the decree, its intention was to set a trust to take care of the families of the soldiers who were killed. And so if you look within it, they decided to honor him by introducing or renaming the airport after him. But the purpose of the decree was to establish a trust. Now, there was no any legislative impact. Ɛne yɛte yɛ Minister of Transport Honorable Joseph Bukari Nekpe wɔno na kasa yɛfa Kotoka wiemhyɛ gyina yɛ ho sɛ yɛgye to mwanya de nsesaeɛ bi abɛba ɛde yɛfɛ ne safety bambɔ ho nsɛm bɛgyina baabi agyina wɔn mu dwumadi wɔn mu bɛdi ne saa nti wɔanya asɛm bi a ɛsɛ sɛ yɛtwe n'abasa ɛne sere afei yɛngura mu ɛwɔ nsɛm foforɔ mu na yɛkɔ akɔpie mu ɛwɔ asantemantam mu kuro yɛ a yɛfrɛ no Wawase ɛhɔ ɛna ba wabɛidu wɔkɔto amanebɔ yi ɛde firi baeɛ na ade hyɛ hɔ no kyerɛ sɛ no korɛ ɛkwan ya wɔn nam so wɔ hɔ no mfuturo nkwa ɛna nam so afei wɔn egu so ɛpɛ nkanea nso a nkanea no kora wɔn nya wɔn de nhoma abegu pole no so na aka so wɔn betwa gyade atum na no na bawa bedu ne abanteɛ baako a wɔn wɔyɛ pragia rider motor rider mpoa a wɔn no wɔfa amanfoɔ de timoto so na ya afidie tetafoe wɔde wɔn gyi sika kakrakra wɔkyerɛ sɛ nsamsoɔ bi wɔ mfimfini hɔ na saa nsamsoɔ no wuduru wɔn wanhwɛ yie wobɛkasa hwɛ yie kora woba betom obi tie akyira na ne yam hyehye no ɛno nti wɔde adesrade akɛseɛ paa ɛde to mpanifo aka bi ɛwɔ mu sɛ ɔmra Wawase na wɔne hu namane motor rider ya dwuma ba ai kokoti e kwane do munguso tribunsu akopim ai adagya rapon ai taase na sefo ina munguso kwane ina tutu ti hia aban moa easy so bi nyima se moto anase obi din na mo ba kokota se mo can't mean for card dia agura obemini aden ade problem aba mansan tie kwane de ase kra na oka so ene kra bridge na wo kan wase no ene kra wo atwe de pa ya yetwum do eduru a esunso ye ho ansan tin ya den yetwum odi bi kro twam kra wei ɛyɛ wɔn mu a ɛfa kwan ne so no bi no Wawase mfimfini hɔ no a ɛno na assembly member yɛ a wɔn patam hɔ onimnyamfo Samuel Awuni wɔde bi to so no akyɛ ba wa bedu sɛ no korɛ asɛm na ba wa akɔka ne saa no ɛyɛ no korɛ paa na nso empanifo bɛbam wohwɛ te sɛ light ya wokɛyɛ ɛbɛi mfa so ɔmde ma ɛbɛyɛ 8 years ni na wohwɛ kwaa no so a baabi ɔma yɛ China waterfall na ɛyɛ but saa contractor we say no deɛ mentimi hu na adwuma no a wɔyɛ ni nti na no kora no report ma MC so ɔmmra mɛhwɛ ma engineer no ba bɛhwɛ na mentimi hu report ɔde kɔma no nti sɛ mesa frɛ engineer no anaasɛ mefrɛ MC na mehu so far maybe mo akwakodu because o ha o ya no de o de aguso ni transformer but community food so say ba akokore no ma na afensu yakwan no yakwan de MC a show say yam ya doma oba ba ya maye na ye pese be ni biara keke enti no gidi say ye watwem a MC nso ama assurance oba ba na so far so o hwe nso so a chip compound so na o ma start ya o ma ya edu me fan say linte kakre onimnyamfo Samuel Awuni assembly member ewa Wawase wani ba wa beidi ene bo sampa meka wo sɛ ɛko ba simpri mu bɛma ba no pa no nsia kase bɔ ɛna wotie no na Leicester Ghana Limited say anopa mi musa wo sɛ ɛsɛ sɛ twitwi wo sen na sere kakra sɛ de obrempɔn ɔdoma nkoma kyea me afi ne sen ɛkyerɛ mi na betimi de akokoduro twitwi wo sen a na kyerɛ sɛ wo de Yas toothpaste ɛne ne brush no ɛno ɛna wo de atwitwi sɛ wo de Yas toothpaste ɛne ne brush twitwi wo se pɛ na kyerɛ sɛ wanya wo sen abro yɛ wo whitening ne wo hɔ ɛno de nkanka ɛne nneɛma bi ɛwɔ wo simu enkoyie no na wotimi ɛde ayɛ adwuma na obrempɔn nneɛma bɛ na tore bi ɛwɔ yɛ simu a ɛyɛ ana yɛtimi de Yas toothpaste ne twitwi a yi bobo bi so kyerɛ me ebi ya njempre
ebi ye nkomi ene ebi ye tesa poto bibire no ni nyina ya na ewo senase nanso se ode yaz etwitwi a epia ni nyina afiri ho enti said your brimpon na kan na bi wo se ase ni ade a na obomoden a e de young toothpaste ene young toothbrush no ne brush no de entuto bristles no ne ho den ubetimi de ya adwuma che ena young toothpaste no nso no ye wo gel de ye wo ho ye wo total care nso de ye wo ho ena ye wo herba no de se bia kaka wo se yare abam wo techere maso emu aye basa na ye ho adwuma Leicester Ghana Limited young toothpaste ne brush no eno anu obi edi twitwi ne se anopa ne enumere abusua nchemfa abusua mu no nyina ya so mu se twe ene ye de ye adwuma so won kran no afre 0501619588 050161 9588 and now Kumasi 050-1390338 Kumasi for Monfre 050-1390338 na with them kama Nana KJC Company Limited a Koba Simpri Mube Maba Wachacha wanopay a day SOMPA Kasiebo anopadie sham mawa na wo ma waswate se wonso wo prophesy a kyerɛw wo hya won kompa pagu so se afi wonso besi wudan na besi wudan a de be ma wudan na CPA sita ne wo de ho kɔbɔ dondon sawo de wo de ho kɔbɔ no wo hya wudan na se wo bewie ɛne obi na wo to adansie ho ne ma free ne nkyɛn a wo wie o obi wa wudu mfimfia na waka efise nye obi na nhyira wo no so obi wo hɔ a nhyira wo no so nti wo de ho bɔ no na wa nhyira obi wa anu me na di na chi wo de ho bɔ no na no me no ebi aka ho enti wa ite se Abraham no nyame se de mehyira wo no obɛhyira wo miso mehyira no enti ɛko ba simpri mu se na do apply was building wire cement iron rods roofing sheets no na kache ne wo enti wa pitim ne branches ne de ɛdɔso papa buru bɛyɛ aduasa te se 21st clinic no ebi wo pantan joa ben se pa se tano so enti bo ho atimatim fumasa asaman kese wanchi to anse kaso depo abigya nkwanta achimodan nyina hini takrade sunyane kaso papa se number 1 tachiman sunyane pokwa se tantra hill kwashiman iron city boshem breman akweteman adade ntem ɛho nyina ɛko ba simpri mu be maba enya nwanwa se wagye abasobo wo Ghana ne amono ne eti wodi ane se wo be frɛ no wo be ma free consultation and a free delivery wo be kyerɛ kwan ye fa so si dan kotie na carpenter foni mesi ni architect for anyu sika ni kona e ko ba simpri mu emwa eye 020435540 020435540 na wodem medima fo heba center wodima fo ne hwa medima fo heba center ye the town obeto yare ne so medima fo heba center yare wo fa ba bi na adwodwo sisi yare ukotodwe yare a wotimi tu ne se banche no eye medima fo heba center Dr. Tamoda so yare a ye krankro typhoid malaria ni nyina wotu ase eti wodi ane se wodi wani be kire poku ase mayira udru atasi drivers ne trotro phone nyina wo mu ye dede se poku ase mayira nie medima fo heba center nie ena wo kuma senso de na ebu akwa agogo wo gina mu ankasa Dr. Tamoda so wose wonyame ne yaresa fo ne nso asase we so de wono no wofa ne so de yaresa papa de abre wo eti fe no 0244774282 0244774282 na 05007272215 05007272215 medima fo heba center wudima fo enehwa anopay yebedi kenke na se eye just hot kenke enumre yebedi kenke na se eye just hot kenke se wo ye kenke party ama wadwuma yefo ananse bia wo ye wedding wo ye yie na wo pedokro dia serve wo ho amekamfo just hot kenke ama efise wo ye packaging so eka ho se de wusi pe no with one kasa with specification no na wa ye ne kama we eye just hot kenke enti party na wo ya na wocheda eye na nkasa e na wo pe dokoro dia serve wo ho mabodom pim na mo pese mo gimoni a package no se wo pese ye de hyeto ka ho ye de nkruma ka ho ye de meko ka ho de wo pese ye de ka ho bia wo pese ye de sadi ka ho kra no just hot kenke de be ka ho e na mo ton dokoro nso kotu bi nti se de yen ya ye pe dokoro de di adwuma e ne yen so ye pe dokoro ne yen so ya ton no yen nyina ye de ni kire just hot kenke na ye 3 Ghana se de sepe nti ene se wutie so mpaka se shamwa na my friend was 025606882 and 025606882 just bakery ewo do me commercial bank echi wo kenke experience na easier healthier and more profitable with just hot kenke tontina 74 mixture T74 tontina 74 mixture T74 tontina 74 mixture immune booster papa tontina 74 mixture ya mayare mfa ye nipadua no mum tontina 74 mixture edua be wo no ye twaso ye ntuase ne ye ntwaso so atiase ye tuase ne ye ntwaso tontina 74 mixture immune system ne ye mrepe yare bi etimi bowuram ayese a city without walls obi etimi bowuram enti your immune system no ho adwuma wota yare ekuro beton ho e chance na ewu eduro na dwo wutimi dwunso 15 times ansa na ade ache
ne ulcer aba betena wo so atiatia wo fa hodie so infections ahodo edi mu akoniaba eche immune system no ayemre na wonum T74 tontina 74 mesha no dia na eno ano no na aye wo ho adwuma enti o kan shi drug link kuma se Ashton Colina Heba ebi nso wo ho enti no ane se wo befre 024 607349 T74 and 024607349 and 05016288931 and 05016288931 T74 immune booster papa and no any didjuma make our SOMPA Kasebo na wuti free SOMPA 106.5 FM akran and somewhere yedi kan ediama mo bibdada no ebi eni onomanyamfo atofo sen e de bill bi akotom ra se odwafie ye friend no value for money bill what say yetimi pass ya ebeboa yen pa na ye koba ensam ni bia obete me wafa Donald Trump waka ne ho na waka ne ho a wode bia koma Iran fo ye ba de monchi mo bebre medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se mede yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia mesem fimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi chimisi enti na wo se afei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, and Crotrodo, Yas Herba, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush, a Buzian Chamfa. So what peduo 2 e won kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas toothpaste mo ahodo, and then the brush abedwaso, abeboy. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening, ema huni ye etu asia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anase a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajujo. Na the friend premature ejaculation no a. Be maybe a woni wodofo akwakwisia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa. E man mema mo pa wo. E ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demu fua. Yare bia infections bi na wo ho. Anase bia wo hwa wofa baby na ajujo. Kidney problem, prostate de. E ye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. E wo konoma boy here. Ena Accra hanso so de. Wo mo gina mu ankasa. E wo Spinters baby friend share signboard no. Wudru na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia e be kire. For Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demu fu. Ewra, me pa cho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden. Ena so biem. Hey, time heba me hya ya me ka se yi ba kwin. Ani wa yi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ameye hu se wo atudie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo, set time no TIME. Time heba mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aje ejodi nkratoyi atu. Tontonte
te yenum nsane efa adwen ne efa adwen mpa say na nanu nim say brebi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro tontina 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho denden tontina 74 yinso ya ye no se nsuo kokrowa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tontina 74 menya hodin mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tontina 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu etu phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadie nkratso yi atom SOMPA TV Emma Aketuapa. No kwasem Emma Aketuapa. Yedensam no wie ewo amanone. Na enano ada ena mewafa Donald Trump America mampani. Wadi USS Abraham Lincoln akosi Red Sea ni so. Se Iran fo nim no amogye hwe obeto ahye wom so sesi a. Na ba ye ukopie mu ewo wono mu a ewo nsantu adwuma no mu titiri pa wa America no a. Wo mo se papa wono ena ye Army General Air Force of no penipa oda woma no ye friend no Dan Kane wono aka kire me wafa Donald Trump say won hweye na wanko Iran ankokonya sa ehun sunsanso no ebe kase pa eno na nra me ba modia ne me wafa bo nkomo eno ache so onya nokre Dan Kane nka sa o Dan Kane asema wo ka nyina ne se America ebe ko Iran a wey eyate se koko adema America won bedi nkunim se fala na emom wamo hwe niema ba akomienu bi wamo timi hwe wie se ekim na se besi ne Iran fo ne yawase wono mo ye no wamo anye de a ene wamo te hwa na USS Abraham Lincoln wati as Iran Kasiebono si kwantenti bia kopie kotia ne nsamo a yede sumo no pa didi makotini bi ene se dansuman please command wo mu de atudwa se oba ye fene Latifa Salifu a okowi akwada ya wo ne nanan e wo mamprobi polyclinic no e wo enkran ha no wo mu de sobo abo ne de na kwakogina court nyame yadomo a bosumi miensan a ye ba be wuram ne de toso enan eno mo besan ato na sem ne so eno ena Professor Titus Bay yo kire se kolebu wọ́n di nema bebre egu akwa mu sane ebe ya ebetimi aboa ama nema koboko Transport Minister was swafo sha kobedi eso ye Honorable Joseph Bukari Nikpe nasimodia to central for him se Kotoka International Airport aye pese yesese din e de komano Accra International Airport no 1969 ene ye dane din no e de Kotoka International Airport na se ye kase ye ya enya de a ye besesa mra bia wa wasefo na efe Transport Minister kro ya sa wamra omumwa na anya sa de a enfuturo na eku won eno ana ye bo akire ekwa me wa fanchen wa America eno wa chase ne amanfo na namoka se Dan Kane ya oye Air Force Commander wo tufu asama won ko Iran no nya nokure ensempi kan we no ne de summo se sompa kasebo na ye koye ka mo se kasebo ne fi sompa 106.5 FM Accra no e for your headquarters e wo Kumase e ye sompa 93.1 FM ayiko 100.9 Adam Fopa Radio e ye Paris France takwa sompa e ye 101.1 Techman sompa ye 106.1 Sunyana sompa ye 98.9 Enkranza Menso nom e ye sompa 90.7 Enadoma e ye sompa 101.3 Mankasim e ye Kingdom 106.1 FM Sompa FM baby decoder no one ukwa ubehu yen ye Facebook page na like na share page no na ensem dene ne mapa pegu ho no woni akonakra na eye Sompa 106.5 FM Accra na Sompa FM live no eno nso eye YouTube ye website no okwa ye tintim ni nyina e de atohwa wonso betimi anya bie mesabwat na da wurumenti eye www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio nso e wo Kanesh Market na doma hinkro doma FM eye 100.7 FM yedi asedema ekoba semprimo bemaba nana KJC Company Limited or ton densi woniema Leicester Ghana Limited or the Yas toothpaste and the brush abeja so 74 mesha emin booster papa na we here wo fie just hot kenke wo pedokro dia ye aye part